aso nyame asem ne de ye fanye juma o se onipa ba nyame asem na wapoi na onkwa no ewo yin enne dei enne okuo dei memma yenua mo dei enne okuo dei sara memma yenua mo menem sa waje me so wo hosem menem sa waje me so wo hosem enne so eye holiday enne eye enne so eye holiday na ba mi ga wo hwe mi na wo tie ne frede enne onyankopon na ba mi ga wo hwe mi na wo tie wa makọ adwuma ba wo adwuma ma wo ye adwuma nyamenka no wa makọ ba Cedar awa ye ba ye de brewo no se Cedar afa ne ye gya no nyankopon ye de brewo na ye wi ade ye nyina ne se yi nsem wa ba ko na ye gina so na ye wi ade na ye de akoto ya para ba ko na ye gina so Sompa FM ye de akoto ya para die na nyankopon asem die na tetefo na nyame asem die na nyankopon asem e ya ba na asem hinta asem no eno ne de toto ya asem hinta na bosome ni nyina me no kasafa abrabomo akwansi na bosome ni nyina me no kasafa bosome etwam no ena me do hye sa topic na se na ye dro akwansi de ba akwansi ni pakwansi na ye dro eneni papi ya bufo ye bone no haw ne amane ba wo Bible said born ya ketwe no haw ne amane ba wo nyakopa do ma chede ne da nkwa na no na se nipa no ye mfo na amane bi ba so na no na se nipa no ye na beye bi na busua pa bi na no eno so e de na beye na na born nipa ye so de na yes ena bone nipa yes bone e de nipa ko seye mu bone di owo bone nipa bone etete ye ni nyankopon dem bone esinshi ye ni nyankopon no so me bone esinshi na let ye die so me pese obu ha na ba mabu na ni das wasa e ye ne se baby abrabo na duru enye ye yes enu nti ne ye se baby abrabo na duru e to da me ma ye bo adanse e kire wo dance no ba hudo ye bieta te funo tuma ye wa dance ye TV ni radio so dance one of full Cedar away e dia dance na dance ba ku ye wo so to na mo ba ye me fie ba so na dance ba ku ye wo enti ene me do ba ko so na fie Sompa FM revelation of verse na fie yes na mo kwa ma ni moja ni ni pa ma dance so ye na mo kwa ma ni moja enti a dance so ya na okay Luke chapter 17 verse 11 to 19 okay yes was chapter 17 verse 11 says enkrono wa say ba ko pe ene be say enkrono wa say ba ko pe ene be kwase na Cedar awa ya ba ya dance enti yenko asolufi na wona wo how no wa mane oja ni nyine mu mawra de senya mechanic oja ni nyine mu mawra wo how ni nyine mu mawra o mutu jide anam oja wo how ni nyine mu eti wo so fra odi adanse no so ya so fra odi asolufi ho odi adanse na fra yenko asolufi yedi na bobu da wasiara Handkerchief Wadi na bobu ana wasiara no de wadi na bobu da wasiara Awurade aya de kase ama adofoi Awurade aya de kase abetu na de otuo na waka de Awurade aya ma tie de microphone da ma bigi aya ma ono atu na de otuo dia na Awurade aya ma mo ono atu na de otuo dia na Awurade aya ma metie edos toto nyame aya ma metie enedie edos Cedar safumo fe ma me na megere enedie nyame waye bebre Nyame waye bebre ya dwene ye ntiase so e pro me na me yire ansana ya dance die de beba so no ye bedi kan de ansana ya dance ya ma wo so nyankopon ye bedi kan de se wa hu me so me na me yire mo second November 2014 second na me na me yire ya ware 2014 2025 na me na me yire ya ware waye bi nyame waye bi nyame waye bi toto nyame waye bi yedi asida ma nyame awie na me de asida etusumie no yedi asida ma nyame awie na me de asida abedi ne na se pro be ye 10 years
na nyame nam no so na fefedi amu na nyame nam no so Awurade nam no so ama yɛ nyina yɛ de yɛ Ebedi papa nansi na nneɛma bebree ebedi papa nansi na nneɛma bebree papa enyimia Sompa FM machi sunsun fam honam fam ɔbɔ machi dɔm yɛsɛ sɛ ɔyɛ biara de boa ɔbɔ machi dɔm asɔre ba no ɔyɛ yɛsɛ sɛ ɔyɛ biara de boa yɛtu so mmienu mede aseda pie sɛnsi ama ne yere mama aseda nka wo san sɛ ɛnyɛ wo nso ama aseda ebia papa ka ebia ɔnya botrɛ ma yɛn ɛwɔ nneɛma ebia papa enti mama aseda nkɔma wo meda asɔle mpanimfoɔ nyinaa meda asɔle mpanimfoɔ nyinaa mi nhunu ni ameka kyerɛ ɔkye ma elder danso akuta mi nhunu ni ameka kyerɛ ɔkye ma mepatwɔ meda mu nyinaa se ɛwɔ ade kɛse amayɛ de amayɛ adanseɛ no a yɛdi mesrɛ mo adanseɛ no a yɛdi mesrɛ mo san sɛ yɛawale 2nd November san sɛ yɛawale 2014 2nd to 2025 mfinhyia pɔlipɔli eduni 2025 mfinhyia pɔlipɔli efie na tada bi mpo na yɛ ba sɔre a titiri ne da tada bi mpo na yɛ ba sɔre a nyame ahyɛ binom titiri ne da ɔmo awo ba na ɔmo bɛ tɛ nyame ahyɛ binom ayɛ anam de gye me ho ɛnyɛ bɛrima na nuba bi a ɛyɛ meti ha mi yɛ koom sometimes na ma sɔre na mi yɛ koom ɛnso ne nyinaa na ɛwɔ asɔre na mi pɛtro yɛsu ɛnso ne nyinaa na ɛwɔ asɔre ɛdiɛfo aku ne ba na ɔmo hyɛ yɛn kɔm Odifo ka nyame bɛyɛ nyame bɛyɛ bigi nyame odifo ka nyame bɛyɛ last year nyame bɛyɛ bigi nyame ɛna nyame ohu yɛ mɔbɔ last year ansa na from apa na ɛbɛfa no last 2 years ansa na November na ɛbɛfa no last ana Awurade hyɛ somewhere November ɛma ɔbaa no ana Awurade ne yɛ ba Bible sɛ ade nyina yɛ mfa seda ma Nyankopɔn Awurade bɛyɛ ade nyina yɛ mfa seda ma Nyankopɔn nsɛ ne sɛ yɛ Awurade bɛyɛ ne yɛ bo nyame mpa yɛ nsɛ ne sɛ last year and the man inside. And inside the Master of the man, as I say, because Mayer not 9 good years, because a bench to be feared, not by Yanyam, a bench to slow that. Because we so inside obey yes, so be for having hey, mammy. Yabrɛ ni yɛnya o biafo ha yɛsrɛ o kɔsɛ nneɛma yɛ yabrɛ ni yɛnya o etiti mu a dɔkɔ di amɛ nneɛma yɛ kɛkyerɛ o nyame di ko etiti mu a ɛy bigi kɛkyerɛ o nyame baabi atu deɛ nyame wa yɛ sɛ wa mo bɛyɛ mpie nipa mpo bɛ sɛ wa mo bɛyɛ mpie nipa bɛ kasa mo akɔkye o nipa na o de na bɛ fie hɔ nipa bɛ ma wo yiri mpie okuro mu kwan deɛ wa eti ma wo yiri ọkọchie busua nipa nyina ɛfɔ wɔn ani wɔ ewu Sompa FM nipa ni adanseɛ ɛsɛ papa wa ka amate nipa ni adanseɛ ɔkama mpo matuma mu papa wa me maame yere ba Bonsama Jesus Bonsama Jesus Awurade ma na wabɔ ɛde tayɛ me yere Awurade mu mi ne no mo wa me yere afa ne no mo ɛne ne ba afa Awurade wɔ kyade a wɔn kyade keke o Awurade wɔ kyade a wɔn kyade keke o Awurade wama yɛn ababa wa sɔnɔ testimony Montie mi din no testimony montie mi din no Lemom nipa medi me bɛyi ɛto no no lemom na wɔyɛ me nana medi me bɛyi ɛto no no na wɔyɛ last year ana ɔma wu ɛfa last 2 years ana wawu fa ɛkɔde na ɛkɔyi last 2 years enti wawu fa samampa na mpanyinfoɔ sɛ yɛto no bɛti enti na me nana setena na ɔne mɛti bi nyiri paa sɛ na me nana setena na ɔne mɛti because wɔka me awaka me nana asɛm a na ɔka nyinaa de sɛ Awurade to me nana asɛm a na ɔka nyinaa de sɛ so ansa na mapɔ na wɔwo tɛme na so ansa na wɔyɛ me nana na firi na mepɛ ba mato no bɛdi me nana na mebɛ yi di testimony akomea mebɛ yi di amoa testimony na menim sɛ me nana ɔyɛ sɛ mampɛnti
Bobby Chito, yes, Obama me pay a yes, baby, I'm in the million, me pay a yes, baby, I'm in the Obama me pay, I'm a apples. Etiano pay, I'm a apples. Etiano pay with the Masias, with the Mamias, and never one, Edina Brem, coming in at Mamma, one, yes, yet we are dancing, baby, Mr. Why you na ya dance en koma so na bia en ko wo baby ya masada asole members Sompa FM big Amen. Down some Cassia Rate. On some Obama Rate. One so my body be home pay now on some carrier. And a Jena Ebushia dance so. So was a PPA wire pain. A rate was obey amount. Now all can is say you know. Na epase mema obibia bibia ye ten no obeji awrade last year say no say kan na yiri fa Cedar say afeda na enda so was the wo ho na ba no kronkron kasa kire me say me nsesa me ma totoa no na me yiri na yemfa mo nyina ko na fi ho ne ani abusua no mo mpa say wo say akora esu fi ho o fi ya fra no fi ya na me yiri ene nkora totoa no fi ho na me ma o nyina e be ku ho so o ne yire so so nkura nsa nti se no mo sia so nkura isa wo fi ha no o mo so be so o so ebda mo fi ha dia me pesa me katro dan me kwa me chire nipa mo ba Sompa FM no mo nya e bi kura nam sa ya so na mo ba pia safi o mo ba kamo ba tre go 18 years ye hwe even drums ya ye boy so dia ni bi ona ne ye wo US o mo so apepa for 12 years o mo kura o mo dia no kura de o mo ba Ghana e be ye IBF 2 nyina say afide na be na wa na ebe mo amoba Friday oya aye this year 2025 no ma me e wo ha na papa no so wo ha na ye ka ho ase e ka tro mo se Nyankopon obecho enti omo de omo aye mo na from na ye ya de be ja Nyankopon enti omo ko US and no was from yansa obana so yare or call check up wonyam or the nepa fia na beto no ti me di we nyira ka kire yamwa na ne yire se omonya esu nyame be ma obi and then nyame ama omo bibia me gira o madanse so se obi bia wo hwe yen na wo tie yen se ya wo se ya onua se ya wankasa ade bia aye den wa entibe wa nyede ne nya wo ya yate wo ya wade adwuma sem ade bia aye den se nyame ayama inspector Benjamin Yamwa ne Mrs. Vida Yamwa ne Busiana also so nyama me ne Busiana adofo abeja mu nyina super rapid semo ye ama mu nua oba damfo inspector Yamwa wo so so ogira obeja na asia sori ade bi a wabo ho paya ache afese na wo so so ode wo dance na pa double amen bi o bi a ode dance no ko me rade
adanse ne hyɛ ase na ufiri ha kɔ ya awurade so wo so kɔdi saa adanse no bi ɛwɔ nyame agya nyame ɔpa nyame soso kokoto amen aso me no busia gyina ha na yɛ ateda emu duro ne yɛde ma nyankopɔn sanse de waya ma ne busia no ɛbro adwen ne ntiaseɛ so last year mu yɛwɔ branch baako wɔ Santasi Tuesday tie kɔbɔ mpae na me yɛ ma nyɛ me kobi ti papa start administration ni mu na enkom hye bai sɛ ya hyehye owuo de ama me ni nuanom ba ko ne ewia yɛ de me ma me bɛyɛ na asie ti enam sa yɛ so ma me to me ta frɛ ma me mu free Sompa FM eba me na mu bɔ mpae ma omo koya akwakyɛ Friday na yɛ point na no mu tina so koya akwakyɛ ti ade che Saturday no me ni me mo me kasa within 30 minutes na ya frɛ ya kasa wo wuanya ne kasa ne ye mu nso no omo bae no papa ehyiwa atɔfe so mae na kyerɛ ɛno na me nua bɛma ne de tu nso ma me mɔmi ɛyire no de ma no ma no wo bɔfo na tie si ne so no ɛno no ɛma me nya nkwa me gyina ha we ya sida edikan ɛyɛ ɔmaame na odi adanse ama no ɛmaame ne baba nie ne baba na tɔso ne baba manie na asenie ɔba asase so nyame adom mɛmu bebree edumre sɛ nyame hyira mo ama ɔmama ne bie no saa bre na ɔbɔnefo no hyehyɛ sɛ ɔbɛma no ewu premature death mepɛ sɛ ne baba yi edi ho adanse kakra na wo a wohwɛ me na wontie na wo nso sɛ ɔbɔnefo no hyehyɛ owuo anasa amane bi aba wo so a megyina sɛ tumi a nyame de ama no ahyɛ sɛ wɔn nso so yɛ owuo no ɛmfiri so wɔ yesu dɛm aberanteɛ deɛ ne kɔɔ so ɛwɔ ɛsɛbrɛgye ɛmɛra wo maame a na wɔne ne tia na ɔnyare amen Cedar for Christ oh Cedar safo ihu deɛ menkampo ɛdeɛ sie ɛnya sɛm ketewa abra me wadwuma na me nua ba frɛ me sɛ me maame atwa nti wayere ne dena hyɛ dɛm ɛnyɛ sɛ agodie ebi mu sɛ akɔm man bi ba ya ɔsɛ man kumiti me frɛ me sister am sister Cedar bi ɛmfa ne mbra ɛmfa ne megu papa ɛwɔ Cedar asafo na bishop ɛnyɛ ne ho adwuma nyankopɔn adom ɛde me maame abɛtu ha yes ɔbaa yɛ mpo no ka yɛde ne tena mu no yɛ pakyɛw first cap na so ɔmfa me maame adentin na ɔsɛ ɔmfa na ne condition na condition na wo sɛ on engine no nim sɛ obewu adaka second car ba ɛno na me permit ni kyɛw asa na otimi me maame bedu ha so ni ma papa bishop ahwɛ me maame so aboa na mera obedu akwa no sɛ me maame da fam otimi nsɔre bi enda your friends say so mo fa na ora ma wa me na da yes ya peni me kyerɛ wade pe wan yani na yɛ sɔre na yɛ day prayers na ma na wa ɛna me hyɛ no nkɔm sɛ de awurade ma me hu bi sɛ yɛ de shinam ayɛ bibi atia no shinam insa shinam ayɛ bibi wɔ nsuo atia no Sompa FM na sɛ ɔno nso so ama na me amre ansɛ adeɛ no bɛsɛ ɛnyɛ sɛ wɔnwɔ ne baba na yɛfɔ just one year mame na tumi adeɛ na nipa na akɔyɛ no asan abɛhwɛ enti mame wei no ɛwɔ sɛ every month biara no ka otimi firi hɔ paa ɛnyɛ baabi biara na yɛfrɛ awurade Jesu enti adeɛ esi mame kwan ne sɛ yɛyi sunsum ama ne sɛ ɔnsu no kwan na bi nyame de ne ba asase sɛ ɔmmɛyɛ no ma ɔmpere ma mame ne nyɛ na ɔnko no firi hɔ na duty ya ansa wa hemere mama mi so be spirit no be kanya no so ye juma wo nsuo o ye juma wo nsuo fa nsuo ma awrade ono so ni asase tumi ni nyina ya wo de ya mami wa funa ye nya nruta tumi bia ye juma wo nsuo tumi bia ye juma ewo nsuo baby shira so dani so ye so boja
Jesus. And I hear you. And now to me, why you so you be afraid of Judas Yes. My God. In the name of Jesus. Yes, Lord. And I Jesus. Praise the Lord. Jesus. Sorry. Sompa FM. Asi Yesu adikuni. Amame wo. Yesu mano. Yesu adikuni wo. Amame wo. Obi apanya nsa. Yesu adikuni. Oh, tudu. Amame wo. Yesu adikuni. For how many days are on Timmy Nidion Timmy 4 days. Private. The hawk. And yes, I would Indian throw at the memory in a semen. I'm a patch out in the It be reduced the Hannah so at twice. Bishop, I mean, Shroud, no, Sapuma, Sopunki to a Mutina, Casamoy, Cedar. We are rather insane. Tidia no culture obia ono so wo ha oni amane dia awrechechen sem odema obi susu a sani kunu sane fa ne nua bi ewu amane ato na nipa se enye ye bi dia awrechechen sem odema. Amen. Make us say and that's one sign abra etiase ewo asasuwe. So yare biara da and shift if listening to on every and then my condition wo and nam Cedar and papa bishop I'm more than bow and the aboa me mama da so tin komu ana me kire sese usi owu bofo bia bet na wo tin bewu say ya mane kasem na ntu be shefie edam bompo no me papa hye me nkom se mete de no egusu eba minim say papa kanti no bebem na meka ade Cedar asafo aye ama me megusu amen God dance we so ahye say wo a wo hye me a otie me e be o hye me fribia onyankopon ya research me o tie ama me no ensa wo so yade ensa Bani yade, ensa ukuru yade, ensa mamene yade, so hwe no hospital, da hospital paso, da wo dan mu, e bi o hwe mi fribia, Awurade o je abusia yi, ono so nyew wo Yesu dem. Amen. Hallelujah. Amen. So what dance ya me ma edi. So be di dance. Amen. I was say Amen.
say number so many wabo pa me ni team e 0557 0557 000 000 967 967 0557 000 967 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0553 53 89 0553 53 89 na me team ya no akasa sai no wa bai o ha no me be yo ma mensa no kwasa do fie mo na se ko ti adanse se bio o de ma ya komara ye ko ti adanse Bishop Sompa FM yẹn pa esi fẹ 22 years ni ẹna ọdi bewura dantiẹmu ha na yẹn pa esi o bewura ha no ẹyẹ yareɛ ẹna ti no ebewura ha yareɛ no ɛbɛ tisi ni so na amade ɛwurɔwurɔ no na kyɛ sɛ ɛtam yareɛ ɛna taa no so a na ɛma no wurɔwurɔ no ɔsi atuma kofo fi adeɛ obiara ɛnim sɛ ɛtam yareɛ ɛtisi ni so wɔsi na enumu na ɔmode no ɛbɛhu no bishop ɔso ɔbɛhu no ɔma na akwankyerɛ ɛma ne yɛ ɛfiri sɛ ɔyɛ saa akwankyerɛ no 22 years ni ɛtam no ama abie mu wade no hɔ na ɔte nkɔmɔ na ɔda asafo awurade ase ebiemu nso saa yare kura na eti si ni so no na ɛde ɛdam brɛ na bishop ɔma na pankyerɛ ɛma no kɔɛ no ne ba anso a ɔkɔ SHS na ɔwɔ SHS 2 na ne pa no nso saa yare kura na abɛtie si ni so ama ne pa no nso ɛwurɔwurɔ no maame si deɛ ɛyɛ ne ho ne sɛ ɛdam no ɛkɔɛ na ɔfrɛ no na wusira abɔfra no kakyɛ ne sɛ ɔnkɔ school na bibiara ɛnyɛ no ɛdam no ɛma biem abɔfra no nso ɛde pɛndeɛ ɛkɔ school ɔkɔ school wɔ Accra High bishop ɔkɔyɛ ɔmo de nsɔhwɛ ɛhyehyɛ so a abɔfra yi ɛna ɔmo yi no as best mathematics student. The certificate that's no the whole Accra boys school enti oba no de enti ɔmo ha no de enti ɔmo ha ososo ɔbaba no yɛ abɔdeɛ a nhyira wɔ ne ma ɔbɛnya ne ti na yɛpɛ sɛ yɛmpere so yɛ ha no to wei na kama for about sɛ ne ɔmbɛtena fie mu ɔnkɔ school no bi megyina adanse wɔ sɛ wɔsɔ ɔba no deɛ nyame aka fa no ho biara ɛbɛbɛm ɔbɛkɔ school ɔbɛkɔ abɔdeɛ no awie ɔbɛbɔ ne PhD deɛ nyame aka fa no ho biara ɛbɛbɛm wɔ yesu din amen ghana mede me nsa kaka ne fa ne tim sɛ mesɛ ɛnyɛ yesu nsa no ɛfiri hɔ atekɔ wɔn nso ha na atekɔ wọ́pọ̀ mpáyà máa nọ nọ yàtàbọ̀ ẹ̀dí ọ̀yọ̀ yàdíà nọ ẹ̀dú ọ̀yìnà ọ̀dẹ́ ní ma nọ ní ọmọ di ọmọ hó a ní ọmọ tí ha ọmọ da asafọ̀rọ̀ bí ase mí ni abàdàn ní ase. tẹrẹ amanfo di adanse se ẹyà bisa sẹ adé ti na amanfo soso di aka ọmọ so a ọmọ de ní ama abọntẹ so ẹnu ní ẹyẹ kyase no. If I say me catch us, and you be an problem, banner so I can't so that. Into that disappointment, me failure, about 2 hours so, I'm watching me Sompa FM. Me say a bit too high. The bayer the all kind, a last month here. Last month here. No, the Bama was serious. I just away. And they didn't know the year bread comes from some casas. And no to school. Yame pesa uhuni se Yame o frera o baba wa frera na o baba ujini ni o be juma wa nyine ya o fi yo empem ambo radidi dimini miri amu di on be boni ene na pesa o be frera na o be je so ene de ya amen the radias papa pastor apanya no nshira
flag party. Rather than Muslim and Madaja Sue. I mean, Slow. Almost Sunday, this I almost Sunday, if we had a little so. It is a channel to what is we are. Okwechima, a channel to woman, so to Yama, so say in a France. A month for Crackle, so no more for if you are born in your mouth, a bed, or so what telling me a man their doors, and so a day, which is and that's a man I'm a beauty. And then a quantena come. Akwantena yamia sama mekaya o problem e to ayera amen. Bishop yeni abayin so say Awurade asane yade na awon asem say Awurade awon bishop ko pie TV so na num asem eye adwuma ma ami say oyare sabi na yase eye na ya abdominal pains abekura ne den amana ko pie ayara sabia okọ hospital nu doctor de ma no ono ye anko. And today, TV one, bishop area sorry, and the bishop say, "Young friends, it's TV in chain. Oh, documents, part TV in chain. Papa, also one fire goes to the Suria, and your father says, "Sit in your man, Samia, or sit me up and want to make a turn in Yama. I cannot talk. Papa, or no Suria, Yadiano, said two, some memory, and a sweet in I, or say Yamia." The radiance, a radinaye. So I didn't. A radinaye, in fact, when you're in America. Bishop Radia Kessie, Ama, the office of Mamini, on one Sabaka, Sompa FM. Pacho, dear Radia, and say, maybe, but that is me. And what in the and what to my and what this is upon. Ah, let me say, and Kawana was sharing, and so about Fabio. It is a portion we now I made the award, every man will be. And I was a da, no for me sky, and I'm a pay sky, and what to born is that. It's a free one, the Ben now would you. Or so as my sick attach me. Okam in Pumwa and I'm a Baptist, but then a coin. See, I didn't quite doctor no share no collar baby was it. Catadia, in year two. It's one of it me for Montembia. Me and I'm saying, doctor, and I want address. No one can't tell me. I fear by my best will worry. Adriana will be me out when me friend will feel me. Into what I do. Our best 5. Now was sorry. How much of 5 now was sorry. Oh, sorry, I said, oh, wait, was a mammy, or Pia was a mamma for the soon. We have had a cabbage was in me for me. I'm saying, right to me. And one of the sorry and a song Bible. And a dear and a call, Mount Rosie. Because I'm saying, man, she said they are supposed to be a plan and you would have been your show. It's man who goes to the Sompa FM. And I'm a boy nearby. And you never do her. Papa, I can't me. You couldn't fear. I pray, or Diana, once in any PM. Mr. In front of us on the last week, Ababa Winnie said, last week, may catch them one more share. Ababa Winnie said, Omo Kona, and yet at the chair of the Bishop, about Friday, Mammy, was it 1 year on TV and another, about Friday, 1 year. A million and said, a blue and I told 2 Nana, you know, born in SC at the Cedar into women and woman, or to me and maybe. Now I buy TV, so let's see that hour, and I have no TV at all, you know, Bompire. Now what you are about Friday, and I'm not be our running. Now what to me at Akakra. TV non so say as I say. TV is saying and I did not grab here, which me and Nabi Kura. If you want to say TV, no. What am I for baby and Nana? What am I for baby and Nino? A boy here.
obi so fra from baby ne saa no no so no ebere ni mana ne na mo me na sisi no so temene na Bishop Abofra was who was Amen. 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 So for the Abofra. Bishop here who is say or papa afim na okatwa ni kakra bia na o so papa de akaka aba be si o mu fie ho na school fo nyina aba ho na o mu nso no na ga se o mu pe no owo ntina o ntimi na na memfa so na o mo ano o papa awu o papa afim na obewu no papa de adaka afira samado na ba no de adaka afira samado aba si o mu fie ho aba si o mu fie ho se o medem na school fo nyina ezu so say ya na tuni pa na wo say ya na I say say no kai Tennessee say ya na Sompa FM. I did just say, Mama said, what I thought officer about the Wako Sono. Also, the other by Amen. I did be a person yet give through. What did be a yes, said, or did not dance here to say, what did be, yeah, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Yes, so quality me and you may you. Selma, Abraham, Isaac, and Jacob, and Jacob. Said the catcher. I told her how many you hire animal too. A animal too. No question. And Bruni said, distance is not the barrier. And now, ya can't castle, you can't say. Our poor person said, the dear quiet, and worry. Also, to an say, oh, dear. It can shed them also. There is to say, also for Yamisumafo. Miss will be my acquaint to my bed and number 2 animal. A yes will be money major. Yes. And I say, a ya, friend no man, and Cassa. What will show me a good tea? Was it a bay, number person? Yawa de Pia, make a year or Chinayawadea, Yawada Beya, any Yawada Pia, Cancer and Pano, Sneer, who see a year to me, the Yeti Papa, and Tina, a Dudu me, the Empress will be a room, send a bear 1 hour the car ban, the bait my show. You show, told you show pa could bear a young and men 9 and go and suddenly Panasa. Into Bibi or Baby Pia, your best should be a percent. Both a chili and a pie. Bibi or so Pia, who be 7 woman was saying, Cedar worship said I am judging. You can say, Boom said us to be a waff for day, the boy radiant, your waff for day, and to Ubano was scanning piano, boy radiant, never radis to Abba, Sir Energy. Dear Tosso, so if you did be a young pipe, yes, if you did be a young pa, and pa. And pipe if not no panel, come ne fan. E ko se bono dunu na pipe bono na jano aso. Ya ko bo shira. Sa so na job so me ka job so me. Sompa FM de kai. E wo job so me yem. E watch night. E mega watch night. E fifth John. E watch night. E numra no kron. Kosi ahwache no 9 na anu beye de yes nyame o se nyame ma be bompaya o nyame so be fi so eti wo o se gidi for bompaya BBC and now say watch that to ba fa oya ba bra o kan James chapter 5 so mo bi yare mo fra sa ro no mo pay for more so pay na mo sa no la de no na kidi pay na e be sa yare yes okay Isaiah 10:27 there was no strategy
Ikonia ebe papa efiri nyame maso na ne so abefiri nyame batire so na nyame makoso enunti ena se fa oye na ba ko brada na chirawo de akode beye o sa dance o mo se me chirawo de o monye ko ye ena odi dance nyankopon chirawo se wo follow eye Sompa ewo Cedar awa jumedi ne so ma me sai no nko sa ko fa dance ne bemra ye komra ya mami ejina ha na odi adanse ahye asafarade enimonyam papa ya mami se ne ba abrantie ni nua bema eti tema eti na ota ekokosra no ewo tema ho na dabi abrantie no efiri kumasia ekọ tema se okono akosra ni nua bema no ho okoduru ye omoche no faso ema ne baabi ema ne dai na abranta na edadam hwa na wotiam na odi bum eno twane ye se bibi epamo no o twane ye na wotwe o ma hwehwe abranta na baabi bia o mo hu no enum na maame etumrika eba behunu papa o pompaye ma no akwankyere ema ne ye woso oye akwankyere no ewie ye na abrantia na kasa anante apafie ojira ha na oda asaforade ase papa ozinyame enhiraw na nyame enye okese papa ya mame adanse esa tosubiem ozi obafidiem ha na ohia fufuo pa eda na braboso osi oni ni kuru ene ne ma na omuda edan a yekwam sa dan mu ana no omuda edi papa otumrika ebehu se papa bompae ma no na amanfo so adanse a owuji no fidiem ha no omonso entimi nibi maami se papa obompae ma no na o ma no akwankyere e ma ne ye okoya no nyame kobie kwan okasai wasi efie mienu maami asifie mienu a ma ene ni kuno etima ojira ha na oda asafo radiase papa oti nyame enhiraw na nyame enye okese ye di adanse wo a wo pa wo nsem no wo so onyame beye de da wa koma so next year by this time now so udi adanse say why estate owner we be company bi the upon in seminar Ewurade ma de aye dey e wo so abra pom no enyambere wanti asie ye na ye tena krokitua mu de ye siso bita edan a yakokwamu a ye dan a cement nye dan ennimu a ye de twoma ena akokwam eno no ne kunu ne madem wato plot de kan asifie mu a wasan to foforo asan asifie mu a ne ma yade Ewurade na ne boy ni so ne nkoa so ne na sofo e wasafu yi mo so ama ya mami ena ojina ha o Ewurade no bonyama me jina danse so se won so a o hwame a wotie me na bibi da wa koma so bibi aye den yes ho yentimi nyewe afifufre ya yewure boyi onso de wa dance o do kasafua o du fie safua o du companies safua epepe Ewurade ni ma be di dance di ojan amekesia no ebere mama papa ya mami se afimu a yimunso ne nana onene mame eneti ewo barekese ne nana ya na eba ne ba no so ema ne board amo no so tisi abontene no ne nana no so na sa yade na asa ba no so ne nana no so ati asi abontene okasakasa papa oso ofrao o pompa ya ema ne nana no ema na kwankyere ema ne ye etamo ejeyo ni nyina asa chief ne nana no eni so enne ne nana no etimi ekona adwuma a ogina ha na oda asafa Ewurade ase mame the upon in seminar o se otene ni amane doso anso Ewurade peje na frem ni amane bi ho a na eye apama ewa abusiamu no me ena edi wunya Kristo peje anensa no enkunimdie aye ya mame de won so de aye bimbia ye fre Ewurade ne mo koya won se koya mbere ama mama fa ni mo nyam Ewurade me nyame ase sister de nyame afa papa so aya mama edo asu bebe sister ka me kama brabo ma asema
nanso awurade afa papa so me bewura fidua mu ha ɛhaw ne abebrese nyinaa firi so me a abusuane anka me nka wɔnɛ saa asɛm bɛ fie hɔ a ne ɛfrɛ me papa meda wase paa nyame hyira nyame nyɛ ɔkɛsɛ nso me maame sɛ awurade nyankopɔn ɛnhyira wo ɛsiane sɛ awurade afa wo so ayɛ ade kɛseɛ ama wo ne baba ɛwɔ Ghana ha a ɔkɔ sukuu ɔwɔ suapɔn mu ɔsuapɔn mu wie ne twa sɛ ɔkɔtoa ne sua so ɛwɔ aburokyire nso ɔkɔduru aburokyire hɔ bɛrima bi ɛbɛka kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no ɔbɛka kyerɛ ne wie ɛna bɛrima no agya ne bɔkɔ abosome baako abosome mmienu abosome du afe bɛrima yɛ baabi o wɔn a na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔware no wɔn afe deɛ ayɛ na ate kɔ ne maame ɛkyerɛ sɛ etumulika ɛna ɔba ha bishop ɔba ha bɛmu wɔkyerɛ ne nea ɔkɔyɛ nea wɔkyerɛ ne wie no bɛrima na wɔasɛ maame dɔ afe a wɔtene ma ne maame kyerɛ sɛ wɔyɛ ɔkɔkyerɛ a ɔka kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔkɔkyerɛ wie na bɛrima no sɛ ɛyɛ deɛ nyame sisa ma ne sɛ wɔde bɛware no a ɔyɛ ɔkɔkyerɛ wie a bɛrima no sɛ afɛ ne bɛntɔ ka na kɔmato yɛ ɔyɛ ɔkɔkyerɛ wie yɛ no na ne ma no afrɛ ne sɛ bɛrima no afrɛ no aka kyerɛ ne sɛ next week Sompa FM na wɔn nhyia ɛwɔ Ghana ha na ɛnyɛ ne ho ade maame ti yɛ ɔsi oyɛ nkyɛn sɛ wɔde ka ɛsɛ ɔbɔ ɛna wɔn ati wɔkari no ebi ada no so bɛyɛ dada na wɔakyi tu so ɛyɛ last week yi a bɛyɛ na wɔn abusuafoɔ aba fie abɛyɛ ne ba ne ho adeɛ abɛnɛ wɔnyɛ ne ho kani a bishop gyina ha wɔde asika kɛse na ɔyɛ pastor ɛtɔ so bio ɛkɔ ɛwɔ sɛ wɔyɛ awurade ɛkɔ saa nansi ne no ho papa fún àmàlẹ́fọ́ ní ti àṣẹ sẹ ọba afọ àwàdé na ọmọdé ẹ̀tọ́ nàkúrẹ́ náà ibi ọmọ àkọ́mọdé wà ní ìyàmé náà afẹ́ wọ ọmọ tí mi kọ̀ọ̀kan kyerẹ́ ọba nípò sẹ ọ maame àná ọ papa ẹnna ẹ̀yẹ wọ́n ti nà ọmọdé yẹ òbí wọ́n kọ́ ní ọ maame náà ọ̀dọ̀ papa ẹsẹ̀ bí ẹ̀ soso ẹ̀wúrọ̀dé ọmọ asáadé náà tó maame na ẹ̀wúrọ̀dé ayé ọmọ maame yẹ wọ́n a wọ́yẹ maame ní papa ọ̀hwẹ́ ní àwòsàn ọ̀ma ebi wɔ na waade nfie so esoma saa dansi yi sɛ ɛwura woso fie wɔsɛ ɔma yɛnyɛ ɔma bɛn wɔ yesu dɛm amen amen ɛnyame ase papa nyame nhyira wo paa ɛwɔ na wo so ama mebɛn yi so n'ani bɔ nyama pia nyame na wo so nyame nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse paa awurade ma ɔsra ne kɛse paa ɛne te sɛ aka adwuma sɛ wei abɛn adwuma nso bɛtoa so nyame a wahyɛ ne ma papa ase no ɔde ne nyinaa bɛkɔ yie amen bishop yẹn nua bẹẹ bẹ n sin nyame nhyira o na nyame ẹnyẹ o kẹsẹ yẹn nua bẹẹ bẹ n sin n'ase ekopie aburokyimaa mu 15 years ebi pẹs na ọdi ayẹ adwuma wapẹm so a na onya bi wọ try first one anya yie wọ try second one anya yie na deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛna bishop aberanteɛ si ɔbaa mu na ɔbɛ n'ase ɛka kyerɛ no no ɛna ɔde baa bishop wɔ anim sɛ n'ase atena aburokyimaa mu 15 years wapɛ documents a wɔnya eti bishop boa no papa ɔse wɔne no ɛbɔ mpaeɛ wɔne n'ase no nso ɛbɔ mpaeɛ na wɔma no akwankyerɛ ɛwɔ aburokyimaa mu ɛma ne yɛ n'ase no ɛyɛ akwankyerɛ no ɛne mpaebɔ a wɔbɔ maa no no wɔde kɔpɔɔ so a nyame adom na ne nsa aka ne papers no 15 years a na wapere a wɔnya no na ne nsa aka bishop ɔsi na wagye plot for 10 years na ɔntumi ɛnyɛ so hwee but ɛbere a wobɔ mpaeɛ maa no ɛma ne nsa ɛka ne documents ne nyinaa ɛnna ɔrekasa yi n'ase no abɛpagya efie ɛde asi asase no so a ɔgyina ha na ɔda asafo ade ase ɔte nyame nhyira na nyame nyɛ ɔkɛseɛ wɔ adanse a wama no ato mo nso abusua no so na bɛka saa asɛm sɛ mo mu bebree na mo sɛ mofrɛ papa wonya papa maame wei menim ne da wode adasa so no bebree bia no wɔne mɛka sɛ ɛtɔ da ɔfrɛ me na wanyame a ɔsoma naasei sɛ ɔmmra mɛka kyerɛ no sɛ wafrɛ me wanyame na maka kyerɛ no sɛ ɔnya voice note ma me
and I said on sending message mama na me nkyerɛ ne time of frame obi dane ɔma hadam aso so me no bɔ mpae ɛnɛ aso bi akɔtena ɔsa wanya pepa na ɔsan de abaga na obi wɔ so ani nti waka ho nti adenti ɛna wo ɔmrɛ ho ase na Nyankopɔn fa yɛ so mmoa ane na Awurade ase Awurade na ayɛ ɛna bi hyɛ nyinaa ma Awurade adɔfo nom yɛ maame se wonim na wate bi sɛ ɔsɔfo bi wɔ kora ɔsaw yade a ne yɛ sɛ wasaw yade a wokɔɔ yɛ ana yadeɛ na saa ba nanso Cedar mpaebɔ Bishop Albert Nyankopɔn ɔsaw yade a na wasaw yadeɛ hallelujah na yɛntiɛ maame ne nuanie ne nua bɛyi n'ani furae mfinhyia maako edu sɛ edumienu 12 years ɛna maame ɛsɔfae anifira n'ani furae a ɔwu adeɛ na maame si ɔmo de ne kyini na maame no ɔte saburo no deɛ n'ani afirɛ nti ɔmo de ne kyini mpaebɔ ne adeɛ a ne nua deɛ ɔte manhyia nti one day ɔso akɔ kurom a ɔba ɛna ɔwu sɛ ne nua yi yɛsosɔ ne nsa a yɛde ne fa ka no ɔsɛ ewu wakyɛ na wɔwie yɛ ni deɛ na ato ɔsɛ me yale o wonte me nka nyinaa na ɔsɛ daabi menim Cedar worship center odiifoɔ bi a Awurade apɛgya no wɔ a wɔde ne yɛ adwuma enti ma yɛnkɔ na ɔmo bɛtɔn ɛhɔ a na ɔmo sesa ɔmo yɛ wada ɛbɛpie mu ha na ɔsɛ adeɛ kyi fiada a onyame tumi akɛseɛ ɛsa no wɔ n'akoa so a ɔyɛ adwuma na maame sɛ ɔbɔbɔ afɔdeɛ 1 cedi sei ɛbɛto kɔrɛ se na yɛ papa sɛ ɛnɛ wayɛ ne sɛ duru ɔsɛ moma me nsuo ɛde nsuo maa no ɔde wohoro maame yɛ ni so maame sɛ ɛnoa no ɛna n'ani teeɛ 12 years ɛde fira no ne nyinaa kɔɔ nsɛm kɛseɛ ma Awurade Bishop asɔfoɔ maybe I make catch up the phone for sale. You want me, Nyankopɔn, a year woman and home after her said. Nyamema or Hawa, Uncle Hononko Bompire, now Onyankopɔn a bit you won't. And so kind Bible now. Biani be a Basada, John chapter 5. Na Nipa Kohoko Bompire, Yesu Christo by a Kora, Yesu to Anamo, Echo, Yawon Pipe, Bia. Awurade yi ya nyame yɛ dwuma ɔman Ghana nyɛ Cedar nkwa na yɛ mpaebɔ bia ɛso yɛ wɔ mpaebɔ bia nyame yi ya nyame tumi ɛyɛ adwuma ɔhaw biara nyame yi ohwɛ Jerusalem na Shalom mpaebɔ bia ɛyɛ First Samuel hɔ ɛhɔ na Hana mo kɔ ya ɔmo kɔnya ɔmo de bɛn ɔmo awo nyame gu so a ɛyɛ adwuma wɔ Cedar worship center yɛ maame bisa ne sɛ ɔmo to anamo pa ya ɔna ɛne na te wɛ no mfie dodoɔ sɛ nie anso so amfra biom ɛno na ɛne no gu so no how many years ni na ɛne no te yɛ mfie sɛ ni na wohu adeɛ Ika chao mfie du mienu nie ne ba papa hɔ ɛbɛ ɛtɔ so mienu Sompa ɛna papa te mmienu ɛna bɛnya ayarisi ɔma wo nsɛm na Awurade Nyankopɔn asafo tie me ebi kura wo so wɔ dɛm ha na obi ani afira wɔde na ba ha ɛma na ne te ya me nhyɛn here another confirmation wɔ dɛm ha obi ani fira wɔde na ba ha na ne ate ya pagya wo nsa na yɛn confirm me ba cho wo so wo de obi ba ha na ne afira wa wo ba bɛma ne sister ba na minister de free ne ba bɛma na me de ne bae any fry no chest first enti me de ne bae na papa ema ye koto nsuo keke e na obo so mpaye di na wo twe na ni nate na ni na ate ya no so for amfra bi mo as last year ye watch night bro ba ha
ona kasa ba ha ene e be so ye wo ha no kwa e ma biom me so ma ne no kwa e ma biom wo Yesu demo ba nsema no me pasa ya confirm ni na wo tibi amen this me madam for by lockdown and any fry me ba no fry me say le ba na ni fry me na me me ko sra no and I'm so me wo na me ni pa bi wo me papa me ne be ba the way dey na kitwa bi na ye maha because na lockdown to me fry me papa na me ka just papa me sra madam for ba ko ne ba ko pe na ni fry me so bo ame and o se fa akwa no ra dia ne ba ya na o fry fu so ye hu papa o e jidie ne di to anamo no enti ye fa papa na o se ye fa so mako 7 mra enti o ye de 7 ne ba ma papa sha so ma ye de go fie o de ye 7 ne se ka ba ko pe na kwa ne se ensu ye papa ka se 7 ne ba ko pa ka de me ye na me anti a ne te se di fa na ka me so na me se onya jidie na ewade be ye o de ba ko na aka no hu na ni ma we na ni nati for 7 days now omo ba ha ebe ja na se na he fa na whatever omo we bo kwa he ya bo nse ma wade ka kire o ho se ewrade soso be yi me soso me ha on efre me so papa mami si ni nuani obeda nyame ase papa nyame sraw ewrade na ye amen nyame sraw me kwa sam na mi wo nyina fu ele tuto wuram Sompa FM ya ba en na piem papa ewrade na ye yemfa Cedar nyina ma ewrade onso me show say uko ya oso wo de wadanse ba ya den wa wo hwami a wo te dem ha wo fi ha ko ya oso wo de wadanse no ba ya den baba hallelujah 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 amen so what ya dance yes also how no nyame be ye o how no eya tuana mo nyankopon be ye sabre di na ye de mre na ye adwuma me ba be sign out no ade bia o pese me person price ye nsu say your phone when ready emra telephone no ma me bobo mu a muti radio ni ntina me bobo 0557 0557 000 967 and 0557 0557 30 90 80 and 0553 53 89 no more pai unsu so ewrade obibi a wa pagya ne nsu me shenya kopo asemu tumi nyame ahode se bowura unsu yi amen nsu na ni Yesu moja amen ena ni nsanche ni nsu amen ena ni ayare sensu amen yodi nsu be ye biara Jesus ewrade ma wa dance amen sa so na me bomb pai go documents bi a wa pagya say your phone o CV o passport documents bi a me fra dance ego so amen frenya mi to me ego so amen Yesu demo amen amen yakopon shira onya okese se wo se o mere na o de follow Cedar awa sabre me do fie ho o da mo shara de nsa o kwa ko dai na me ma wa na mo home na ade papa enje half